Mama w'akwaaba, me din de Adwoa Sekying, mɛsrɛ wo na wa subscribe to my channel, mia notification bell no so for more news. Abusuafo, Ghanafo bi na wɔn ani abere a wɔreboro nnua yi. Na nnua a Ghanafo bi reboro no, wɔdi sɛ wɔboro saa nnua no because amanfoɔ ani abere, amanfo aso ayɛ hye papapa yi ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Na saa nnua yi a Ghanafo bi reboro yi, business men a mowɔ Ghana hanom mo ka ho, Ghanafo adehye a mote amanɔne a mode nneɛma fa nsu so besi Tema harbour mo ka ho, ɛna afei nso Ghanafo a wɔyɛ adwuma wɔ Kumasi Magazine, Abossey Kan, mo nyinaa saa duabɔ yi ɛkɔ de favour mo because mo ho ɛrekyere mo wɔ ɔman yi mu papaapa. Na nipa yi a ɔrekasa yi ɔkyerɛ sɛ 2024 Ghanani ba bi a wonim a wobɛfi wo fie anante awiem akɔ sa line ato aba de ama ɔmanpanin dada John Dramani Mahama no, Nyankopɔn ntua wo ka. Nyankopɔn ne wo ndi sɛnea mmra no se because ɔmanpanin dada John Dramani Mahama ne tirim yɛ den yie papapapapa. Na adɛn nti na nnuabunu yi rekɔ de ma ɔmanpanin dada John Dramani Mahama saa? Ne nyinaa ne sɛ, ɔmanpanin dada John Dramani Mahama aberɛ a na ɔyɛ president no, ɔtumi hwɛ Nyame anim de Tema Harbour, Tema Port no atɔn ama oburoni bi a wɔfrɛ no Vincent Bolawi $70 billion for 35 good years. Na aban bi a wobɛyɛ w'adwene sɛ wobɛ wokɔ terminate contract no, ɛna nyɛ sika ketewa wobɛtua ansa na woatumi terminate contract no. Na ɛwɔ sɛ nsɛm yi mu na Ghanafoɔ bi sɛ, ah, na ɔmanpanin dada John Dramani Mahama woatumi atɔn Tema Port for what reason? Adɛn ɛna nneɛma boa yɛ den, ɛna nneɛma boa yɛ den? Wode kaa fi aburokyiri, ntumi nyi wɔ Tema harbour. Wode nneɛma ba, duty ɛda so nyɛ asɛm ketewa. Ne nyinaa ne sɛ harbour no siesie nyɛ yɛn de bio. Tema hɔ no, saa bea harbour no wɔ no, menim sɛ nka Ghana asase ho deɛ a, because wo nneɛma kɔdu hɔ na sɛ worekɔyi a, Nyame nkwa no nim ɛka a wobɔ wɔ hɔ. Wotumi tɔ kaa bɛyɛ, bɛfa ne sɛ $1,000, na waba abɛyi ne $3,000 ɛwɔ Tema harbour hɔnom. Ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Amanfo bi duadua mu de wɔn aso so aso tetew fam a bisa saa dɛn sa na ɔmanpanin dada John Dramani Mahama atɔn Tema harbour $70 billion. Na sika na wɔn ka no, me de me se wɔboa aba. $70 billion adɛn? Sɛ sika no wɔde fa he ɛna nti sɛ yɛn papa ɔmanpanin dada John Dramani Mahama sɛ sika no NDC fo mo de yɛ dɛn? Ei, dabi, figure na mobɔ no nyɛ nokware. Ɛnnim saa. Sɛ wɔm saa paa deɛ a, ɛne kɔ ɔmanpanin dada John Dramani Mahama na NDC fo ɛna Ghanafoɔ bi a ɔmo ɛpere sɛ ɔmanpanin dada John Dramani Mahama ɛmɛyɛ president no, for what reason? Anaa ɛnsɛm no a wɔka sɛ ɔmanpanin dada John Dramani Mahama atɔn harbour for 35 good years no, mufi sɛ wɔboa anaasɛ boapayɛ anaa politics bi na ɔmo yɛ? Ɛnyɛ politics o, ɛyɛ fact, ɛyɛ nokware. Ɔmanpanin dada John Dramani Mahama ɛde Tema harbour ɛsi awowa 35 good years for $70 billion. Nti duty ɛdeda so high high wɔ hɔnom no, nyɛ Ghanafo na control. Ɔmo se port no, half of it ɛna ɔmanpanin dada John Dramani Mahama ɛtɔnwee, na saa half no ɔtɔnwee no, ɛno nso yɛ hɔ na duty no so soe no. Nti sɛ moka sɛ wantɔn ne nyinaa, yɛnte ase. We don't think far, we don't think madness, but yɛn concern paa gyina saa sika no, $70 billion. Ee, sɛ sika yi na ɔmanpanin dada John Dramani Mahama gye, ɛna Saglemi wɔntumi ancomplete Ghana kwan a ɔde gu Green Book no mu sɛ wayɛ no akwan na wɔhe. Ah, ɛna asɛm koraa so ni a, adɛn, adɛn? Ee, abusuafo de yɛntie sɛnea nsɛm no esi ɛkɔɛ. A Ghana ha ebesi NDC foɔ bɛyɛ nti, adɛn na polisi a woyɛ tan saa? Adɛn na wo support NDC John Mahama a wɔn bɛtena so 8 years, wɔn anyɛ foko, wɔn antumi ankyɛngye Ghana foɔ abrabɔ, na wodi sɛ nkɔfoɔ akyi yɛ kasa, wobu afu? What is wrong with you? Is everything okay with you? Jack, sasa w'adwene o. Baabi a ɔman ne nkɔ no yɛnhwɛ no yie. Politics tantan a yɛde Ghana ha no, mom yɛnsesa. Wo abɛtena so 8 years, woanyɛ foko. Wo mfie 4 a aka no, ɛna ne bɛkyɛngye deɛ ne nipa bi wɔ Ghana ha asɔre agyina sɛ John Mahama na Messiah, John Mahama ɛhɔ Messiah. Wɔbɛtena 8 years, wɔne Professor John Evans Atta Mills, Nyame fa ne kra nsie. Ghana ha 2013, 14, 15, Ghana ntam kɛseɛ a wɔde afa mu, amamu mpɔne a wɔde afa mu o, nnipa ewuwuyɛ, manfoɔ adwuma eguyɛ, amanfoɔ a wɔyɛ useless ɛwɔ Ghana ha, yɛntumi nkan under the watch of NDC John Mahama administration. Wɔka sɛ ewura fi asɛm tɛm wɔn, wɔka sɛ ewura fi asɛm tɛm wɔn na sɛ nipa yɛ atɛne ne ho aba na amanfoɔ di akyire sɛ yɛnto aba ma hwan. Are we serious? Are we truly serious as Ghanaians? Let us be frank to ourselves. Mo yɛn ka no kora nkyɛn ho. Are we serious? How on earth sɛ nipa no kora wɔne president dadeɛ a, fair enough, wɔwura a wɔbɛtena kurom ya aka sɛ ɔno amu no, my first coup d'etat ne book ɔtwerɛyɛ sɛ ɔntumi nwene ma ne ho. Yɛto aba ma owura na mpaniampa wantumi anwene ama ne ho, anwene ama Ghana. Hwɛ baabi a ɔde ɔma no kɔɛ na 4 years wɔde bɛyɛ dɛn na wonya nipa bi a wɔwɔ Ghana ha, they are learned, a wɔn adwene mu bɔ bɛ agye saa akɔ yi di. Masa, we need to be serious as Ghanaians in this republic. Moyɛ saa, amanfoɔ bɛdi ho agorɔ saa every single day. Wɔbɛdi ho agorɔ. Hwɛ ahokyɛ a yɛnam bebrebe, ɔhaw a yɛnam mu. Abusuafoɔ, wonim am sɛ wate da, wonim sɛ Ghana ahokyɛ a yɛnam yi, ɛnam bɛkyɛ mo document. Mede nkrataa edi adanse sɛ me Nyame yɛ adom a, Monday adwuma mu akura me nsia mekɔ Akra. Monday I am not in Kumasi here. Monday or Tuesday mekɔ Akra. Abusua, hwɛ nipa bɔnesɛm wɔ nipa wɔyɛ nipa bɔne ni na wɔnwene Ghanafoɔ ho na wɔyɛ mambɔani. Meka sɛ 2024, I'm saying it today, sɛ woyɛ Ghana ni, kɔgyina kɔdi queue mu ma wiasew na wokɔto aba de ma John Dramani Mahama, Nyame bɛtua wo ka. Bɔhyɛ fa kɔ no picture no to soma me. Mewura ho brutaa. Hwɛ Ghana ha yɛteɛ 2014, Ghanafoɔ a yɛbrɛ nyinaa, former President Mahama atɔn Tema Port ɛde ama French millionaire, wɔyɛ billionaire, wɔwɔte 10.1 billion. Wɔdeɛ Vincent Bolloré, 1952 ɛne ɛwo no. Wokɔ wode Google a, wobɛwu ne information. Wɔyɛ billionaire. Saa papa a woda wo TV no so no, ɛna former President Mahama atɔn Tema Port. Wɔgye bribe, wɔgye sika, huge sums of money. Before a yɛbɛto 20 election, papa wei dusted of money ɛna ɔde kɔma John Mahama, ɛna ɔde win, wɔn de win ɔ lose election no 2016. Saa owura yi, Vincent Bolloré, wɔwɔte 10.1 billion US dollars, 10.2, 10.1 billion US dollars. Hwɛ na mesi Monday mi kɔ Akra, mo bɛ te mi kɔ Ghana ha. Mesi Monday, Tuesday mi kɔ Akra. Ghana fo nyinaa bɛ te mu nka mo ohun sɛ deɛ esi akɔ. Wɔn mu nyinaa shift attention, project, programs abaa no yɛ nyinaa no, wɔn shift attention afiri hɔ. Ɛna aban wei ayɛ sɛ, ɛna hɔn na tax sɛ, ɛna wei na akɔrɔ sɛ saa o. Wɔn mu pollute the citizens adwene ɛde afiri adwuma saa na wɔn yɛ no 2008 ɛde atorɔ de to wɔn mpɛrɛ na akofoɔ so kaa bi kyɛn Nana Ado koraa oga ama no wɔn wɔn obi a ɔno mu wi deɛ, obi a wɔn obi a wɔn Nana Ado abɔ dam. Wɔn gya mo nya n'asɛm ma president tietie wo bɛrɛ president. Wɔn di n'atam saa, ɛkeka ɛdi n'atam saa. At the end of the day, nipa no ansa wɔn kakyɛ nya 20 c no na president wɔn sɛ deɛ wiase si teɛ. Adwe papa na wa Nana Ado Dankwa Akufo de tirim 2008 no ho a, Ghana fo ama no opportunity. 2012 yɛamfa ama no, 2016 nsa kan ana wayɛ wa execute deɛ ne ne wo tirim ɔpɛ sɛ ɔyɛ no. Wɔbia no a wɔyɛ perfect ɛwɔ asase so da. Ɛmfa wo ne adwuma a NPP aban yɛ nyinaa, wɔbia nka sɛ adeɛ a NPP